yeah na utufo na ne nana Honorable Samuel Abdullah Jinapo oh yeah Mrashimni Osaye Obia President Nana Danko Akufo-Addo na ba na edikan ona na Deputy Chief of Staff na yeto abawie ya omampanyi sa dinkunim no no de tutu anim se ono ane na abujinapo opese oba no man be hwensa asem so ne abode ne ma Minister for Lands and Natural Resources na ibo ni di no okovet so odinkunim a ne ona ye Minister for Lands and Natural Resources na enam se ono a onim se na de nya ne otumfo ne nana no aso ne papa ne pupewura to se ne papa de ne papa prekope ne otumfo nti ono de otumfo na kan nti ebo ni din no ne dwumadie mu nyina oba srabo awo asante mantem ha oba bechia otumfo ansa na woko na brabo eye na wotwe a atwami ukwada woye de broni bese no dialogue on Galamsey nema ha yensuo ene Galamsey no sem no oba ebe eni nkofo betwetwe ho komo awo Kwame Nkrumah suapon aho aso na oko school no tumfo de ne pago akese ebe trase be kansem kire Ghana man nyina ni wiase se nema ekoso no yade a ompe to tumfo so kasa no ma honorable the dwumadi a obeye wo Kwame Nkrumah suapon no esibi if you say nsasesem awo ye man de obi anu say otumfo ne dikan nsase nia so chega na ma santeman ne bebia otumfo na ne dia ahafo nyina otumfo nsase otumfo kasa wo nsasesem ho a na wo minister no ama wo dwumadi no esibi to otumfo baaye ebe hye ne monyam ne na de otumfo na se ontumi ntrankan na ne na dia de a wotrankan a se ohwe wo ba no ne na Oteko so abedia de no se nsam hira se de dwumadi a wodi otumfo hira ene na kwankyen ka ho a wontimi dinkonim to obaya a oba bedia de no sa besre otumfo ho hira ene akwankyen a ode be adwuma oba no one ne ho kafo Mrs. Nada Jinapo ene ono ane ba Zara Jinapo no mo ba se o mo ne otumfo bedia de obaya a nsam Honorable Benito Bio, Deputy Minister Designate for Lands and Natural Resources, Okahon, Honorable Mrashimni Genia or Ajuma Wabieja. Anna, Honorable Stephen Amoa, also two for Nana, Mrashimni Genia, own shares on Presso. Now, Honorable Jinapo Obano, Okutan Sem, wine, Pentusia, sweet wine, a Pentusia, red wine, Chateauneuf de Pape, so Pentusia. Otumfo achiame ho adaworma mesre atumi nana seba amabai omampanyi nana Adodanko Akufo-Addo okopia manone a odi dwuma amayeman no anro sheda frame eposa asem ekumanum se me ba ne manento ye nyina yewura ana santehene so ne na aban edanase na no se ne menu engineer atapoku akan consultation here was small scale mining. Na last and taking a day, the new yam in the BBA better tree. Chairman, Tia, when your cranny say, and they DC for us, I take us away. DC for she Wellington puts up, or more tea, Murima, or more pecker and breakfast against the Gambia. Ghana mine, President Nana Adodanko Akufo-Addo, and then I bind you now that was Otumfo chiame mabahe me otumfo asante mapo heana me papa wo me efemi Kwame Eji Samuel Kwame Eji na oko Mampong hospital e wo se sia me birth certificate da ho no edin e wo mu ye Samuel Kwame Eji asante mapo foundation ni nti free me nkura brem nyama hia na me so nti na ya da a na ese me ba na me be so me nana. Now from 2002, engineer Atapoku, menen na work here university, odi menim
de me ko share me na nansa so me na unja me hoda afutuo akwankyere nhyira ni bibia no de time chia ene sebe misba bedru baabi a me bedru na adeso akese so ye esi me kon kitikiti so yi na da romanti e bedru ne ma so akakra na wabo mo echi do ma ekire me kwan tumefo na eno so me da wase e ba be somo me da wase bedru na otu bo cha ne kra ne se yewura na nkopon tene ne nkwaso na oma na hoden na oma na pomuden na nyansa odibu asanteman na odibua na nadodan kwakufu ado edibu Ghana man nyina no yankopon ma bi meka ho nti na me ba ya na me ba se me ba be Besubu. Yam pray the hokani. Yam pray na bedi a cheswa. Vice Chancellor, former Vice Chancellor, KNUST, and other two members of the delegation. Ya kola ni suru oso wonko. Kola ni suru oso wonko. Busuafo ye ma obi bia ayemo obi bia kwa ba ani ebanyansa poso se wo hwe na adwumadi akwasida ye kofa ba ye ye opim so ye wura wote brawi ni krawi so asante mawura wo fura ba nwa efie aduonum yenu ni na odoma kwa de ne ba asase so ni fie aduoso ba ko obedi a na wo behwe de ko so o manhia ahemfie a na ekyeresa asante man ye wade oye asante man jese amamre ni amane de wuntimi san ye ho bibia de na kwa so pepepe ama na bibia akoso ye wura betena ase eye ne maame na na amakwadu ya adomasante hima a odo so betena ase kire se bibia de na kwa so kama ama hu se asanteman ye wade oye enti ye sero bibia me de afutu amede ma ye nuanum kirima mo ban se ye nsu amamre ne amane na ye mfa mo ye bra de se yesu amamre ne amane e be ma asanteman ya boye wura ma asanteman atumpon na ye krabehwe saa na ye sere ye wura no ma hemfo so se de ye wura ye no obi anhwe no wonsu ye wura no omo ama asanteman entumpon na nkonkan se de asanteman gusu etumpon konkan na ebe ye krabehwe no obi amoa na asanteman entumpon na nye krabehwe me amidi dwuma de ye hu cha me midi ane na wusu chia minyansaposo abrebia kwase da bia bo nwumre nonsia ekwa chia munyansaposo na yemfa asante amamre ne amane emre o me do bibia ase